Me ya Owusu me tosu mienu. Mesra Otumfuo ntam kesiye kantan kesiye se. Me na nane Owusu odi kan. Me na nane kofisa akode. Me na nane dabo. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efri nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Efremi Justice Brobe. Me ye adwuma o Manhyia Palace Museum. Me say free crew friend Wawasehene. Ene wahena ye yin foforo. A wate apatem. E de me kire ewura. Otumfuo say to the second. Na wase bi a kire. We dey ye nin komo kakra wo ka say wo so free cry your friend Wawasehene. Wadarumo Wawasehene na bakosem ben ne Wawasehene. And I said didn't cry na kro ne your friend Wawasehene. And I say kasa Wawasehene me kan Wawasehene wo kwabre. Kwabre a mo ahinkro eye mamponten. A wodru aboaso a na ofiri Kumase kwa wodru aboaso a on sabe nkumo so. Obedi kan hu cry your friend Heman. Ufri hema na akọ adwetia ufri adwetia na akọ impobi ufri impobi a na wo so kọ Wawasehene nesa aso na se ufa fade so a fade ba mpranse ko fie jeska na school no na wo kọ adwumankaze kese na akọ kro bi efe no Suaduro anso ye kwa abre ufri Suaduro a na akọ Wawasehene enti Wawasehene edi Wawasehene no ache pa ye na no omufri adanse bobi diase ena kwantu ya moba ya mesi na eyijaso na eyijaso eyi bofo a wade ye course on pe bi o betena yakob nana mami yekosi ne so na ono so yi ne bofo se on pe bi a ebeboa yen ayi betimi atrans na ene se ye koye no wade ne nanamu a no ene yekohie kohu kwaye bi a saa kwaye no ayi tu a ne be koduru be ne be bi ho ayi pete ase ni party wo enti wana obofo ne ka say aha de beboa mo pa enti odi amane bebo na mami hene na mami se sana tie dia ene se ho no se tie ne e be se bibi wo pa ene emfa ensa ene emfa ngosi wo hwe aketetuom na entom no ko ho no ade che ne ensa no awe ese ensa no asa that means se bibi wo pa enti ye ho amane ne amane na ade chiye a esa koe no hwe ya ibu se enwusie kuma efisa Appiah ono amnase eba enti ye dwendwen nwan mo se be ma kese tenten gram obi afri enwusie ne mu aba ena wo se aha me wo no ewase ena enena mu a ebenya no Wawasehene aha na ya fe no Wawasehene enti ewase ena na ntiba I travel so many years and emenya Wawasehene I wo kwabre tenese ubusa abakwasa ngakra ewo ho a eno no Na se papa na o free e ho bae no because ye na nanom eno a na yi no a kwa fa so pie ye giant pa na echem so sa kura no na ode pie ye o sa am ha me wo no Wawasehene enti ba bia o pie ye ne obazisi a na ewo ho a ho ni yesi dan entoma nyina wo ho a bia wo pie no Wawasehene no oba Wawasehene a obehu Pasha wo kasa no so bo bibi se echem
Echem ne yedi ade. Echem eya de wo se ye wo ohene efe na echempem hene. Echempem hene okura saa echem no maako apem. Ene se echem no ye akode. First na omukọ akọ no. Na no ma say shield. A shield, echem no a shield. So Otumfuo cry trans no wo gura ye gura manwa. Bo se ngofo be to no mu twa no saa no masa age. Ero no ye ban box ya na bosika dwa ho ban. Emras emre bi ba ya sika dwoko fie na broni pese na ko pese woje sika dwa no. Ye krom ene ye de ko share na saa echem no ene bo saa sika dwa eno ho eban. Be de ye beta wase no mra wonya de mai. Eso me da masipi. Otumfuo chamo contre insani bi Nyansapo ohene obe Nyansana no yebetu no fokakra entam kase obe yesre no onso entam kase oninini ene wode baba gitumi na oba no ahwe ni yeso a eno a ede ne beko yewura de opane no kre obe ahoso no ahwe ho ade a wochiri ahantan obi a oma hoso ompe ni nyina no eso hwe ho nana no Otumfuo adam ebru se nana no adinanim de na ba preso e na onsi bibi nche suruntam kese ne dinini na ma wona nye ntitia na me yodom na ayura preso mawa na be somsompa na ma wukuru so ehia na fa bu ni ani die ama o ma se bi wo ba somo no mo so ensomo yero adaruma so mo nya bi aba man kwa no se bi nche obi musi ya ebe e wase amedi sonko di ma santimewura eti wo bai ho hia na we saa no a na nam ka se e wase no na nam mo hirawo to bo achame senya chipanti aba man kwa no se bi ju adonte na kakra yesra ka no han se wo bai nse mpanifo wo fa mpanifo no mo fie ena omode wo ena aba enti wo ba no emeye se ne mia ebuo ni ani dia oso de ma wo no fama wo mo no mo so hunu se wo mo ho ena o ma ni no mo de ma wo nya sa fi wo betena so wi a na ma ba ye se akra da bi mo na betena mpanifo traple enti eno so bibia ni a edem na mo nya botre na mo ne naka yewura daruma mane kwan no nsi bi nti wo ti abranti a wo be hwe ho ye papa yewura yesraw pejauti na onsi bibi nchiro wadaru mebru enswayana bi na mesra ama abranti a obe konya chiwade menye di wawase kromani ubu omo ofre omo na omo ba nukredie debi ebetena sibia na udiso na oba wadaru mebru se busia de na ba preso no si bi nchiro
Yo. Sisabe, those Panin. They you are more savvy. Let's see, Jaha, the two savvy. I don't pray. The double. So one to pray. Oh, you got the double more. Then you have to pray. I saw me here now. Sabi, wow. So, we don't have to sober. You know how I'm not here. Yo. So, we not to Tibia. Was it the most take of your hall? Say, I snap for the take of you. Yo. Was it somebody that catch no? Take of you, and also the piano buy or the sea hall. I shall do it. Also, your brand said, but before you know, I go, they go by the air. Can we say those but some 2400? A chum or somebody, or no one. Sit me, no, your mouth, said the water. Young. Say Jagachano, a champion, I don't know. Says the young in our him. They come in our him. So, boss was a baby, I'm up. Sabi, a caliper. No more, eh, back. Say, no tea and a chubby down. Young. Young. So by the Sam Young Sampa, a jassy, a jar was super jassy and over, and then we did this special sir. Young. Now, brother, say, so when they say we Unia, Pierre do, or so quite a idea, none so we need you. I want to see the character, I want it. Also, by a man say, put to be a some man to be ano, of the Amano, or to the Assume. Granted, see the decline, my word few. John, or said, when no man feel for open for the Ama or someone of a son and not to my review. Young. So don't catch on and say, obey our brassier. Why am I call? That's a bit when young ate my boy from what's it. Young. Was this about your one? Or don't you think? It's all no one will have so Robutano. Don't buy my review 1 hour in the song. I said, I'm going to and I'm going John. So they know Jawa has today. What Joe to the then one and now I say, a home to two. Nobody was one by no who the beer who fled of your group. Now, Brazil poor dear, my review, and my review was said it's a general to me the mouth. Yo, the Bushaba, it was your bread. The beer will be as all the top regional. Sorry, I gave you fatality of my soul. Yo, what does it do? Owusu pay out to you. My dear cousin, to a figure her. That's why we catch a war. Those who begin down, Jay, 7 euro, Naprano. No job here, the guy chose at the bosom, look of you, and friend Yapro. Say, yes, I will leave Shabby on this war. Yes, or dear no, obey Saira, but Shabby. Yet, take up Biano, Fisher. Will send you at the war. Soon into this woman. The money be so young who be on fire. So to a channel so as a bit, only a deba, only when you are some of the banner. My real feet. So, you want to say, Pa,
ɛhyɛ wo nsa ɛwɔ fie ha ɛno no yɛwura so ɔmpa hantan ɔmpa ahomasoɔ wobɛyi da fɔm ate ma mpanyinfoɔ kuro no nkɔfoɔ nyinara na yɛho nsampa ɔyɛ panyin ɛna yɛwura yɛrɛfo nkyɛn abɛyɛ ahomasoɔ sɛ ɛnemea n'akyi yɛwura ɔkyi koraa ɔde wɔn hyɛ wɔn nsa sɛ ɔde buo ɛma kuromɔfoɔ ɛde de ma kuromɔfoɔ na sɛbɛ wɔtumi yɔ atena hɔ no sɛbɛ akonnwa yɛ ma wɔn ahwɛ so wɔayɛ ne ma pa ɛma asante akye wɔn kasa mpa ɔde wɔn nyɛ hyɛ wɔn ɛde hyɛ wɔn nsa no wɔhyɛ ne wɔn nyam bɛyɛwura no ho mama yi fo yi wɔn akyi ba yɛ nu ho yɛwura ɔfrɛ sɛbɛ na ma kɛse sɛ ɛgya no a wɔfuna sɛ ba yɛ no ɛhɔ otu hyehyɛ ne nso yɛwura sɛ ɔnum no yi ma ohyira ko sɛbɛsɛbɛsɛbɛsɛ anɔte kɔmɛ mu wɔn mu tu ɛkyɛw bɛda ase do dwa ha ɛde hyɛ tu. Me ya Owusu Panin a metɔ so mmienu mesrɛ Otumfuo ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ me nana ne Owusu Panin a odi kan me nana ne kofi saa akɔdeɛ me nana ne dabo sompa a me nana no mmɛso sikadwa ne asanteman ɛna me ya Owusu Panin a metɔ so mmienu me ba bɛto ato Otumfuo onokorɛ ɛne w'ani onyam a wode hyɛ me ne m'abusua nne me ma wo no hu da biara da sɛ medane m'akyi ma na meyɛ owuhyɛ oti hyɛ wo kyɛ a me wura meto tam kɛseɛ
ha ene Nyansapo kasa mfonyini yanso yedi mu senior ene kejabi yara masesa brani abranu nyina no mo kan ho na mo hweye chani koso na subscribe na share na like se wonye ya midi ene abusua pani Owusu Chiomi cameraman Appiah kubi ono ena ntwaye aha ene yedi mu esi ma mo nyina mo ene hwa wajan wa won subscribe na won share ya wadaro ma no aye ne sa e de ama ene de eni ambrasim edemasi enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wadawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame